Your bushing from Makwa by the back in Wood Sports, YouTube, but your video no will share, no like, no subscribe, no interaction, we are still in the camp of Kumasi Asante Kotoko. You wouldn't say, last season, yeah, just ended season 2025-2026 season, yeah, by a year. We say, and some baby, and I also Kumasi Asante Kotoko. A year appointment, recruitment, player recruitment, players, players, new board, new management, new coach, new players, I'm just saying, I said, you're resetting team no for now. You to me, I started next is because Kumasi Asante Kotoko, Komade actually papa for about a few seasons, maybe about 3 or 4 seasons into me NG major trophy there or Ghana Hanti when say then supporters and they accommodate papa I want to make Kumasi Asante Kotoko great again. When a season a recruitment, appointment of new board, any sporting director, any secretary, any appointment in a cost kakran. Now one major factor, one major vacancy at the office and coaching. One major factor, I say one vacancy and here bakupa actually a coach which me abafa a Kumasi Asante Kotoko. Na one managing your man nyoma akoyie adema Asante Kotoko na etu esi yada dem. Na when na mohwehwe ma edin bi abetodwa. Edin bi abetodwa UK Ghanaian born coach bi edin abetodwa. Na ne din bi Christian Baffour Akoto. Christian Baffour Akoto. Say Christian Baffour Akoto a UK Ghanaian born. No coaching career ni bibia no ewo odi ne dwuma nyina ewo UK. Na saa brand here na yehwe sem obetumi abedi Kumasi Asante Kotoko anim na watoto nneoma na nneoma akoyie ade amaye. Na saa coach wa yedi ne ho nkomo yi Richard Pepe Suarez edi profile nyina atudwa a say coach no owo anim a de osan young a de adwuma no ma na obetumi abon ho modern yi papa ade ama Kumasi Asante Kotoko. Nti yehwe se saa din anase coach a ne din circulating Kumasi Asante Kotoko mpeni obetumi apa no na wotumi abaye adwuma ade ama Asante Kotoko. Yenkotie Richard Suarez Pepe abra already a profile, all kind profile. This particular coach American as Christian Baffour Akoto a profile na ode ama yetiefo. Ntumu yenkotie Richard Suarez Pepe emra besa do sisi ya. Ena omde Rose Park who's no na division 1. Yeah. Nti coach be last season, you ya adwuma adema Rose Park. Opanyino enkomodie kakra akoso at the early stages. Akuma FM 87.9 Kumasi. San komodie abujapanyi akoso no. Enkomodie a elidi to say coach no. Ebetima ba adwuma ade ama Asante Kotoko. Na madege kakra akwakoyi coach no ne profile or the nam quite impressive. On say or UK trained abujapanyi. Coach no UK trained. Okay. And ojeje ne certificate ni ade nyina wa bruchire. And obey adwuma adema Rose Park for no. Ofri Rose Park abujapanyi. Coach no asa say in fact or Ghana under 23 assistant coach Ghana. Ya under 23 no. Coach no assistant coach at the Black Meteors of Ghana. Okay. Black Meteors ugu ya cho. Under 23. Yeah, good. Olympic Games, you could be a chair. Yes, sir. Coach, I mean, didn't come your friend Chris Baffour. Coach Christopher Baffour, I don't know. Na Orano, I am poised to become Asante Kotoko next coach. Osha coach Chris Christian Baffour Akoto ni dini Christian Baffour Akoto tie from Fajamanya Christopher Christian Baffour Akoto omo qualification no osase PFSA level 1 2 and 3 performance analysis and obey HUDL sports code level 1 and 2 level 3 personal trainer UEFA license C English FA na de ma no ono nya no UEFA license B
English FA ɛna de ma no ɛna ɔkɔyɛ UEFA license A ɛwɔ Lithuania FA no 2025-2026. Fantastic. Coach no wode w'ani kyerɛm ɛwɔ Crawley Town ɔmo U23 youth development coach ɔkɔyɛ adwuma ɛwɔ hɔ between 2020 and 2022. Fort William FC ɛwɔ Scotland North Caledonia League ɔkɔyɛ manager ɛde ma club no ofiri hɔ ɛna abusua ɔbaa Rose Park Very rich CV. ɛna ɔkɔɔ Ghana under 20 Ghana under 20 as assistant ɛna ɔpanyin akɔ Union Titus Petange ɛyɛ BGL League ɛwɔ Luxembourg ɛhɔ nso ɔno ɛyɛ manager yɛ kasa yi ɛhɔ ɛna abusua panyin papa no ɛyɛ n'adwuma. Okay. January 2026 ya ɛna Union Titus Petange ɔmo ɛfa n'adwuma ɛwɔ Luxembourg. Na ɔyɛ young man, very very young abusua panyin. Wow. Very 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 young. Ɛna owura no ayɛ n'adwe sɛ onya Ghana adwuma na onya kɔtɔkɔ adwuma na ɔba bɛyɛ paa. Fantastic. Eti Christian Baffour Akoto na address ɔde nam wiase kora yɛ London address abusua panyin. Ni phone number ɔde nam wiase London phone number. Wow. As I said, or you'll be a honey in here, honey, Londoner. and when you know, I like to because a Londoner. Minimuno, and I mean, the Jumada. But a moment didn't want to say Rose Park, no. On say your division one day, and same sim. Since you know all blacks qualified, and I know Rose Park. See, as a qualification here as a between Omone all blacks. Ne drew baby no. On one has said a referee, me or more. Na papa na bemo buze, eh, na muligi, Sani a bono. I say, Yadian one day qualify. Eti coach Christian Baffour Akoto a ɔno ɔyɛ landing base no wa express interest na deɛ metin sɛ panyin bi so ɛna di nkɔmɔ ɛwɔ adwuma no mu ya ansa bi ka kyerɛ sɛ kɔtɔkɔ bɛtumi afa first team coach a ɔyɛ UEFA anaasɛ CAF license A coach ansa no mafa another coach a ɔno senior team no yes saa coach no ɛbɛsan yɛ adwuma wɔ enti owura yi abusuapanyin deɛ metia ne sɛ Christian Baffour Akoto nkɔmmɔdie kakra akɔ so nkɔmmɔdie no ayɛ Asante Kotoko adwuma ɛna ama saa nkɔmmɔdie no ɛnso akɔ soɔ sɛ obɛtumi aba abɛyɛ korɔbea Asante Kotoko mɛtɛma ɛnso coach. Nice one. Sɛ mpanyinfoɔ ɛhwɛ mu na wɔn di nkɔmɔ na coach yi ɛwɔ the competence to lead the club. Why not? Kai sɛ coach na ne din ɛde Andrew Danielson UK ni baako no deɛ ɔyɛ white UK na wɔyɛ black UK eti wei ɛyɛ a black British na baako no yɛ white British na wɔn nyinaa bisa pɛn surprisingly obi ayɛ in the 30s o saa two coaches yi Danielson is Very young. 38 years ɛna ɔpanyin ne din ɛde Christian Baffour Akoto ɛnso ɛyɛ in the 30s. Okay. These are coaches of Japan. Asante Kotoko adwuma no wɔnom ani abere sɛ ɔmunya ɔmbɛtumi aba na ɔnom aba bɛyɛ adwuma no abusɛ pɛ sɛ wɛgyambɔ Richard Pepe Race. Hearts of Folk for